Lumba ne wui, ɛde nsɛm bebree na aba. Ama anua ne anuanom ntam atete. Ama abusua ne abusua ntam atete. Lumba a yɛn nyinaa yɛbɛka sɛ ɔyɛ the legend no, ɛɛ n'akyi anyɛ fɛ. Ayie no, ne yɛnim sɛ sɛdeɛ ɛteɛ biara no, ne yɛnim sɛ sɛdeɛ abusuapanyin de bɛto dwa no, ɛbɛba so Memenda. Saa na ne yɛnim. Enti metwaa me tekiti no week no mu Tuesday. Enti mewɔ fie a meboaboa me ho ara, meboaboa me ho na metee ɛwɔ news mu ne social media sɛ ayie no a yɛkɔyɛ no, court de gye ato so. Injunction. A ayie no nyɛ ma so. Nti ɛyɛ saa na mese, "Okay, no problem." Mɛfrɛ airport na wotu kwan kɔfo plane na wotwa ticket a, na sɛ woantumi ankɔ a, na wofa ne wo sika anaa wogye wo sika a, ya na ɛden paa sɛ sika no wo nsa bɛka. Ɛden paa. Sɛ sika no ahye. Na de sɛ sika no ahye baa me nso, ɛnyɛ adeɛ sika no bɛtumi ahye ɛwɔ m'anim saa. Nti deɛ ɛwɔ mu ara ne sɛ Yawada anaa Fiada mɛkɔ airport. Menkɔyɛ hwee wɔ Kumase, but mɛfo plane akɔ Kumase ase, akɔ kyinkyin wɔ Kumase airport waa bɛyɛ 5 hours. 5 hours no so a, na ma se afo plane no na ma se aba Accra. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ sika no nhye. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ sika no nhye. Abusua, ɛgya ebo, ɛgya ebo, ɛgya anyaba bedu n'ano memene da. Ɛna abusua panyin Tupac wɔpɛ ne de hyɛ no kora brɛ. Ɛne nsɛm deɛ, abusua, ebi atwa gu yie paa ɛwɔ internet no so. Ebi kora ɛrekyerɛ sɛ body no a na ɛda hɔ no, ɛnyɛ Daddy Lumba ɛna abusua panyin ɛde no bɛto hɔ, na mmom ɔkɔpa aboa bi na ɔhyɛ dade veil egu n'anim for the first time a yɛgu efunu veil sɛ Ghanafoɔ mmra mmɛhwɛ. Afei ɛyie no emu akyɛ mmienu. Abusua panyin Tupac ayɛ ne deɛ abɛsɔ mmɔnten so sɛ Maame Akosua Serwaa nso wɔn nso ɛbɛyɛ ne deɛ, sɛ ɛyɛ Ghana ha, sɛ ɛyɛ Germany, sɛ he ɛna wɔbɛyɛ ne nyinaa. Ɛyɛ nsɛm a after funeral na wɔn yɛɛ no ɛbobɔ ba. Ɛnɛ me nsa ka Prophet Kumchacha ɛwɔ me nkyɛn wɔ ha. Yɛba bɛdi nkɔmɔ. Me nsa ɔbrɛ no ka me ho ne nkɔ odiifoɔ nneɛma na kɔ aba na ɛyɛ Too Much GH. Mɛsɛ sɛ abira a yɛkɔma na kɔ aba, obi mi subscribe button no so ɛyɛ no, wakae sɛ wode bɛl no bɛka ho saa no, upload ne to mu apɛ wo ne first person yɛ a wo nsa ebɛdi kan aka. Odiifoɔ ayɛ krado deda ka me ho nneɛma na kɔ aba. Mmoa akɔ aba. Mɛdwo so. Papa, biribi abɔkɔ? Nyame ne boafo. Yɛde Nyame ase. Yɛbɛhwɛ yie no sɛnea esi baayɛ ne nea Ghanafoɔ ɛreka fa ho. Na nea edi kan, m'ani twa wo video bi so a na wokyerɛ sɛ woabɔ ka agu wo plane ticket, ayɛ wɔ ka. Ɛbaa ne sɛ? Oh, mɛkyia wahwɛfoɔ a ɛhwɛ nyinaa ne aka sɛ Awurade nhyira wo biara na wonyɛ obiara kɛseɛ. Na mefa kwan so akyia me nua baa ahoɔfɛ bi a yɛfrɛ no Dr. Sophia Ɔkɛnsi. Ɔna ɔda hospital kɛseɛ a yɛfrɛ no SO Herbal Hospital, sɛ wate? Odiifoɔ, mate. Ae, SO Herbal Hospital, Dr. Sophia Ɔkɛnsi, baabi wɔ biara, Nyame hyira no na ɔma no nkwa ɛwa ne ahoɔden. Na me boss ɛyɛ Mr. Julius Debra, chief of staff, ahobrɛaseɛ ni. Nyame hyira no na Awurade ɛnyɛ no kɛseɛ ne mpanimfoɔ nyinaa. Me papa sie di nketea, obiara mekyia no. Nyame nyɛ no kɛseɛ. Ofo odiifoɔ, ma sɛm bisa ne sɛ wo ticket no si dɛn na wo ticket ka yɛ wo kɛ? Awo, wohu sɛ deɛ wɔ mu ne sɛ ayie no, ne yɛnim sɛ sɛdeɛ ɛteɛ biara no, ne yɛnim sɛ sɛdeɛ abusuapanyin de bɛto dwa no, ɛbɛba so Memenda. Saa na ne yɛnim. Nti metwaa me ticket no week no mu Tuesday. Most yɛ a na mekɔ Kumase a, past bɛyɛ 6 years me drive yi ɛnkɔ Kumase da. Da biara mefo soro ɛna ɛkɔ. Nti metwaa ne Tuesday. Nti metwaa ne Tuesday no, na yɛ sɛ mefiri Accra Friday na mekɔ. Eti mewɔ fie a meboaboa me ho a, meboaboa me ho na metee. Metee ɛwɔ news mu ne social media sɛ ayie no a yɛkɔyɛ no, court court de gyehyen ato so. Injunction. Gyehyen, ah, mo kan sɛ Injunction. Injunctions. Wɔn de taabo ato so. Aha. Nti court de gyehyen a ɛsɛ injunction asɛde ato so a ayie no nyɛ ma so. Nti ɛyɛ saa na mɛsɛ, "Okay, no problem." Mɛfrɛ airport na makyerɛ sɛ ayie no ɛnyɛ adeɛ a aba so. Nti no mentumi ɛmma. Ɛna agya mefrɛ wɔn. Tama mefrɛ wɔn ewieɛ no, bɛyɛ 2 hours ɛna biribi foforɔ san sesan yɛ sɛ afei ayie no asen ayɛ dɛn aba so. Afei ayie no asen aba so. Saa time a mefrɛ airport no na plane no na etu kɔ. Na etu kɔ. Na tu kwan kɔfo plane na wotwa ticket a na sɛ wontumi ankɔ a na wofa ne wo sika anaa wogye wo sika a ya na ɛden paa sɛ sika no wo nsa bɛka. Ɛden paa. Ɛno international aeroplane koraa no ya na ɛbɛyɛ up and down stories bebree na ɛte sɛ local. Nti agya plane na tu kɔ deɛ a na deɛ ɛwɔ mu ara ne sɛ momfa me sika ma me. Ɛma me. By sika no nso no, sɛdeɛ nneɛma aduo no a matwee no, ɛnyɛ adeɛ sika no ɔmo de bɛma me. Ɛyɛ sɛ sika no ahye. Na de sɛ sika no ahye baa me nso, ɛnyɛ adeɛ sika no bɛtumi ahye ɛwɔ m'anim saa. Nti deɛ ɛwɔ mu ara ne sɛ Yawada anaa Efiada mɛkɔ airport na makɔfo plane no, plane na me book yɛ no. Mɛkɔ akɔfo. Menkɔyɛ hwee wɔ Kumase, but mɛfo plane akɔ Kumase ase akɔ kyinkyin wɔ Kumase airport waa bɛyɛ 5 hours. 5 hours no so a na ma se afo plane no na ma se aba Accra. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ sika no nhye. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ sika no nhye na ma mmɔ ka. Ayo. Ɛno no. Odiifoɔ na wakyerɛ mu ama nti wohwɛ sɛ wo sika no bɛhye kwa saa da? Dabi, dabi. Hotel no a mɛ book no a mɛtua wɔ Kumase no deɛ, Friday me bra baako wɔ hɔ, me book ne 2 days. Me sɛ me bra ne mfiri ne fie ɛnkɔda hotel wɔ 2 days. Wɔnkɔ dwodwo no ho. Ne sika no nhyɛ ngu. Odiifoɔ, saa bere deɛ ɛne yɛbɛka sɛ neɛ kɔmɔgyea ne wɔ meyɛ Daddy Lumba yɛakɔpɛ ne koraberɛ na Ghanafoɔ ɛrekyerɛ sɛ bɔde no a abusuapanin de bɛtoo hɔ no ɛnyɛ wɔ no a ɛnu nti ɛna wɔkataa n'anim no. Abusuapanin nkyerɛmu ne sɛ aberɛ a ne de hyɛ no te ase no, wɔkyerɛ mu de to hɔ sɛ sɛ wɔda ne to a wɔmpɛ sɛ obiara bɛhwɛ n'anim, enti wɔn nkata n'anim. Na ɔsɛ ah, ɛna Ghanafoɔ sɛ ɛneɛ nsɛm a Daddy Lumba ɛkaeɛ ɛwɔ ne nnwom mu sɛ wɔwu a monhwɛ no n'akyi anyɛ basaa ne adeɛ no, ɛno no deɛ mo ani so na mmom monkata n'anim pɛ na wohwɛ na wodii so. Odiifoɔ, saa nsɛm wogye ne sɛ? Sɛdeɛ me menyɛ abusuapanin. Nti wɔn a ɛka sɛ ɛnyɛ Daddy Lumba na na ɛda adaka no mu no, wɔn ne wɔn yɛ adwene? Ɛna me sɛ me menyɛ abusuapanin. Sɛ wo ne obi bɛyɛ adwene sɛ ɔne ne nya adwene no, ɛyɛ ne opinion. Ɛna Lumba yɛ the legend. So ɛyɛ obiara opinion sɛ ɔkyerɛ no adwene wɔ abɔnten. Baabe wobisa me saa asɛm wɔ yi a, menyɛ abusuapanin. Sɛ wowɔ a wo sɛ abusuapanin de sɛ dɛn? Wɔ se ne hyɛ no twerɛ de to hɔ nti na wɔyɛ no saa. Nti me meyɛ abusuapanin? Dabi. Meda ase. Wodiifoɔ bi kyerɛ sɛ sɛnea ɛyɛɛ Daddy Lumba yie no, ɛnsɛ mfata wɔ de hyɛ anaasɛ ɛnsɛ mfata okunu no de sɛ Daddy Lumba saa. Ɔwɔ sie no. Daddy Lumba deɛ ayɛ sie, odiifoɔ yɛ sie no. Sɛ wɔwɔ sie no deɛ ano ano. Nti odiifoɔ wakɔ ayie dada kedi wu yɛ yɛhu na yie ebi koraa de compare ɛbɔ ne deɛ ne adeɛ n'ano adama Esther maame tɔɔ fam, yɛhu sɛnea wɔyɛ ayie no, yɛmfa compare Daddy Lumba yie. Ghanafoɔ kyerɛ sɛ wɔn anhyɛ da nyɛ asɛ abusuapanin no wɔ pere ne ho dodo nti no wɔanhyɛ da nyɛ befitting burial amfa ama Daddy Lumba. Mankɔ bi nti mehu yɛ. Odiifoɔ, na wohu bi wɔ social media no so? Dabi, meampaa menkɔ so. Saa. Mankɔ videos bi nti ɛtwa gu yi nyinaa. Me the whole day no mesɔre yɛ apɛ na mekɔɔ radio so a mede ne mo yɛ ayi, nti the whole day mehyɛ dɛ nkɔ social media too much. Oh, okay, nti wɔn ho sɛnea yie no si kɔɔ yi. The sɛdeɛ yie no si kɔɔ yɛ ne sɛdeɛ Ɛɛ, na wɔn sa deɛ sɛ mehui. Nti wohwɛ sɛnea ɛyɛ no si kɔɛ, sɛnea na asa no kɔ ne tribute koraa a Udo Broni kɔ kaeɛ a yɛkyerɛ sɛ ɛyɛ akutia tribute no nyinaa no, ɛno nso wonya bi nhwɛe? Menkae bi, menhwɛɛ bi. Wontie bi nso? Daabi, mentie bi. Oh, okay. Ɛnɛ na emu nsɛm no bi ne sɛ wɔkyerɛ sɛ Ghanafoɔ bi pɛ sɛ wɔn ka no hyɛ, ebi pɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ ɔnni mu, nanso wɔmma nsɛm a Ghanafoɔ keka no nka no nhyɛ. Wɔbɛsɔre agyina, na ɛdɔ a na ɛda ɔno ne ne kunu ntam no yɛ ɛdɔ a ɛyɛ ɔdɔ kann ne nsɛm bi a ɛtete saa. Odifoɔ, saa nsɛm yi, obi a wo kunu da fam, Ghanafoɔ wɔkyerɛ saa sɛ wei deɛ wɔkɔbɔ akutia no, wankɔkan tribute. Hann na ɛkaa saa. Wɔdɔ broni ne tribute. Ah, mentieeɛ nti mentumi nka ho asɛm. Ah, ɛno nso deɛ odifoɔ wontieeɛ. Dabi, ɛno nso mentieeɛ. Okay. Ɛna yɛhwɛ sɛ wei nso watie a, ayie no saa berɛ yi deɛ, wohu sɛ na abusua no mu akɔkyɛ mmienu. Maame Akosua Serwaa wɔ afa, wɔne Akosua Bempama ne Papa Shee mu wɔ afa. Ɛna abusua panin ne Odo Broni ne abusua no a aka no, yɛ Maame Faustina Fosu nso wɔ afa. Saa berɛ yi wɔrekyerɛ sɛ wɔbɛsan ayɛ Daddy Lumba ayie a ɛyɛ Maame Akosua Serwaa afa no. Faustina Fosu akasa akyerɛ sɛ sɛ wɔyɛ a ɔbɛkɔ bi, Daddy Lumba yɛ ne nua. Ayie, aboa baako, yɛnyin a mprenu. Ayie yɛ bɛsan aba sɛ wodwene ho sɛ. Ɔwɔ sɛ daa no abusua panin ba UTV no ɔkaa sɛ deɛ ɔpɛ no sɛ ɔbɛsie ne ne dehyeɛ. Na ɔsie ne dehyeɛ wie a, na obiara sɛ ɔyɛ ayie no a ɔnsi no kwan. Sɛ saa na abusua panin no akan. Ɔnsi no kwan. Saa na abusua panin no bɛkaa wɔ UTV. Ɔse ɔno deɛ deɛ ɔpɛ no sɛ ɔbɛsie ne dehyeɛ. Na ɔnya sie no wie a, obi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ n'ayie biara ɔnsi kwan. Nti ɔna ɔyɛ abusua panin na waka. Wo deɛ woanya kwan ne abusua panin no anya nkitaho, mekyerɛ sɛ woabɛn no yie ne no adi nkɔmmɔ. Nsɛm bi a ɛda mmɔnten so sɛ ɛdeɛ bɛn paa na na abusua panin no wɔregyeɛ yɛ a mmerɛ tenten a Daddy Lumba wuiɛ watwɛn ara bɛsi December yi, sɛ nka wɔansie no saa December yi a anka deɛn na ɛbɛba no anka ɔnyaa aboterɛ de kɔhyɛɛ next year sɛdeɛ na ne nuammaa no bi reka a ɛna nka ɛnya aboterɛ pɛɛ Daddy Lumba kɔ aberɛ yie a anka ɛnsɛe hwee. Odiyifoɔ, woabɛn abusua panin, wo ne no adi nkɔmmɔ ne no akasa. Wosusu sɛ ɛdeɛn na ɛinspire no a ɛma ayi no? Ɔsɛ kyenkyen a December bosome 13th yi ɛna ɔbɛyɛ no. Amanfoɔ kyerɛ sɛ nsa bi hyɛ abusua panin no akyi. Me deɛ menhuu nsa bi a ɛhyɛ aseɛ, nsa no mpuei ɛmaa menhui sɛ nsa nie, nsa bi ni hɔ a apue ama mahu. Akɛakɛ ne yɛse yɛse deɛ sɛ ndeɛ ɛwɔ kurom bebree. Ɛna da a mehyia abusua panin no, mammisa no asɛm a ɔbisa me sɛ dɛn na ɛhyɛ no so a dedaada wanyɛ ayie no. Na December yi na ɔpɛ sɛ ɔyɛ ayie no, anaa ɛnyɛ saa na bisae? Mammisa no. Ɛɛ, sɛnea wo de yɛ a na woyɛ pundit wɔ United Showbiz so, Ola Michael nso ka wo ho. Na Ola Michael de nsɛm bi bɛtoo dwa wɔ Neat FM a na wɔrekyerɛ sɛ, ɛɛ, anomaa bi aka agu n'asom sɛ Daddy Lumba no, sɛ yɛde adaka no koraa besi hɔ a, ɛnyɛ ɛno na ɛda mu. Na ɔwɔ society bi mu, na society no, ɛɛ, wɔn dehyeɛ wu a, yɛmfa no nto badwam mma yɛmmɛhwɛ no. Asɛ Ola Michael nsɛm a wɔkaeɛ no ne nea ɛsiiɛ no, ɛne no akɔ akɔhyia pɛpɛɛpɛ. Ɛɛ mepakyɛw menkasa mma Ola. Okay. Menkasa mma no. Nti mpakyɛw ɔyɛ adwuma wɔ Despite Media. Nti wadaworo ma yɛwie a na watase wɔn mfidie no kɔ hɔ. Na wakɔbisa no asɛm na ɔno ɛkaeɛ no. Ɛɛ so odiyifoɔ woante nsɛm a Ola kaeɛ no bi? Dabi menteeɛ nti Wontee bi koraa? UTV efiri yɛ kɔ hɔ ɛnwa. Okay. Nti mpakyɛw yɛ a na wakɔhu no wɔ hɔ. Ɛnneɛ ɛɛ sɛnea wokaa sɛ injunction baa anɔpa nti na wonim sɛ ayie no abusuapanin adi kan abɛka sɛ wɔbɛyɛ nti na wonim sɛ ɛbɛba so ɛna ɛma wokɔtwaa wo ticket ɛna saa berɛ yi deɛ view once injunction no kɔbaeɛ nti no adwene no san sesaeɛ ɛna ɛsan kɔdaneeɛ. Yɛnhwɛ, anɔpa no ara ɛkɔ wɔkɔɔ court no oh judge no atie asɛm no wagrante injunction no ama wɔn nea wɔhwehwɛ wɔn nsa aka. Afei Kwansima Judge sɛ eh abusuapanin sɛ wabɔ ka 20 billion nti momfa 20 billion mmɛto court less than 3 hours. Sɛ nnɔn mmienu bɔ na 20 billion nni ha deɛ a, injunction no ntumi nyɛ adwuma. Odifoɔ no nso ɛ? Wadaworo ma menkɔɔ law school da. Menkɔɔ law school da. Menyɛ tɛmmuafoɔ. Nti ɛhɔ nso menyɛ wo hwee ka. Law school menkɔɔ bi da, menyɛ tɛmmuafoɔ. Ɛ, mpanimfoɔ sɛ asɛm a ɛnni adanseɛ no, yɛtwa asɛm no ara bi na yɛde ayɛ adanseɛ. Nti deɛ na wotwa no. Enti woa wohwɛ sɛdeɛ nsɛm yi si kɔeɛ yi a, ebi rekyerɛ wo m'adwene. Mepɛ sɛ megye w'adwene kyerɛ wɔ ho sɛ sɛn na wosi hu asɛm no. Menhu hwee. Saa. Enti wo ne judge na ɔde asɛm no baeɛ no yɛ adwene anaa wo ne no nyɛ adwene? Mepakyɛw, menhu hwee na me ne no akɔyɛ adwene anaa me ne no anyɛ adwene. Menhu hwee. Sɛ judgement aba anɔpa sɛ yɛagrante injunction no de ama abusua no, Na judgement foforɔ asan aba sɛ 20 billion. Ebi nkyerɛ sɛ sɛ sika no koraa wɔn ka sɛ wɔn kɔ raise 1 billion koraa, Ghana ha bank sɛn na ɛteɛ na 20 billion? Ɛnam sɛ me meto wei, menkɔɔ law school da. Eti law me koraa menim sɛdeɛ teɛ. Na ebi a ɔsɔfo Kum Kyaakyaa ma kɔka ho asɛm. Law school no, me apart from Mɔkɔla a mefa anim hɔ, menwura inside da, ɛna menim nea ɔkyerɛ wɔ hɔ. Ɛna mebɛ wiase, menya asɛm nkɔɔ kɔɔto koraa da. Eti menim deɛ ɛwɔ hɔ. Nti no wadaworoma. Ɛm sɛ Lumba ne wui, ɛde nsɛm bebree na aba. Ama anua ne anuanom ntam atete. Ama abusua ɛne abusua ntam atete. Sɛ wotwɛn mi wɔ UTV a, meka biribi daa no sɛ Lumba a yɛn nyinaa yɛbɛka sɛ ɔyɛ the legend no, a ɔyɛ the legend no, n'akyi anyɛ fɛ. Ɛna meka wɔ UTV sɛ meso daeɛ, ɛno ɛyɛ daeɛ. Ɛna mehu sɛ yɛde Lumba akɔgyina Asamando court, sɛ wate ya, wote ya. Sɛ meka ya. Ɛne yɛde ankɔfo ato ne nsa, ɛne yɛabo naa ma n'akyi apaapae sɛ wantoto n'akyi yie. Ɛna meka si so ase, yɛbo no naa na nisuo efiri n'ani ase ba, na nisuo no efiri n'ani ase ba no, asekyerɛ no sɛ da a yɛbɛyɛ Lumba yie no, nsuo bɛtɔ. Da a yɛyɛ Lumba yie no, wonim sɛ nsuo tɔe. Ɛwɔ Kumase? Wonim sɛ nsuo tɔe? Okay. Odifo mi, dabi. Wo deɛ, wonhwɛ wo social media? Dabi, menhwɛ. Okay, nti yɛ akɔhwɛ, nsuo tɔe paa, bɛyɛ almost bɛyɛ one hour na no wɔden serious. Eti no deɛ mema ka no, wobisa me ho asɛm a, mɛtumi ayi wa no. Wola wokɔ ne nkyɛn a, wobɛtumi ahu no. Meda ase. Odifo, yɛde yɛ asɛm no esi koraa no, sorry, ebi ɛde soboɔ ɛbɔ Daddy Lumba, wantoto n'akyi yie. Ebi de soboɔ bɔ abusua wɔn, na sɛ mpo wɔn de hyɛ n'atoto n'akyi yie koraa, nka wɔn nso ɛna afei deɛ nka tumi no abɛhyɛ wɔn nsam sɛ wɔn bɛhwɛ na wɔn akata biribiara so, wɔn akata wɔn de hyɛ no adagya. Na so wɔn nso anyɛ ne saa a, saa abere deɛ nsɛm no neɛ ɛnam social media na ɛnam court na ɛnam ha na obiara ɛɛka bi. Wakɔ akɔyɛ bɛrima, woyɛ sɔfo, wodi dɔm anim, afutuo bɛn ɛna wode bɛgya mmarima, mmaa, titiriw no wɔn a ɛwɔ awareɛ mu, wɔn a wɔyɛ side chick, sɛn na wɔn si to wɔn ano no ɔkyena bi na yɛhu yie yɛnsa na ehu bi ne yɛfa nkɔmmɔ bi so? Oh, wiase deɛ, sɛ woba na onipa wototo nneɛma yie, toto w'akyi yie, administration a ɛboa wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wowu akyire no, asomdwe bɛba. Meda ase bebree wae. Abusua, yɛne Prophet Kum Chacha, Odifoɔ Kum Chacha, ɛna ɛdi nkɔmmɔ no. Mɛsrɛ sɛ wobɛgya wo comment ɛwɔ comment section hɔ ɛde ama me. All the social media handles no ɛyɛ Too Much GH. O subscribe, like na wahyɛ na afoforɔ nso ɛnya bi ahwɛ. Dark Gold ɛne me din makra.